Hallelujah. Adofo Nyankopon shall be brave say will come in one pay a yadom na onyame de yankwa akyɛ ene mobro hono ene nukredie ho ntia ene de nso ye Nyankopon yɛda wase ye ni sododo so ama yankwa ene ewie wɔ Yesu mu Awurade me bompa ye ewo Jesus Christ di mu sɛ wa wo ye nokwafo no wo me yakoso hu kɛseyɛ yɛda waso wasɛm a ɛboa yɛn etwitwagye yɛn ema yɛn hoɔden no asɛm no ana Awurade ene de yɛde kamfo din kronkron yakasa nam so kasa kyerɛ yɛn na fa hyɛ din ne onyam ɛwɔ Jesus Christ dim ne abompa ye hallelujah adɔfo ma wakɔ abade bautia se sanjumedie so ne yafa yakenka nsɛm nso efi enyom ɔha ani dunsia Psalm 116 njichemu dumienu edikosi dunai 12 to 14 odofo enti Awurade asɛm ɔsɛ Awurade ɛdeɛn ɛna memfa nhyɛ w'anam ɛwɔ ne yɛi akɛse a wayɛ ama me yi mɛma nkwagye kuruwa no so na mabɔ w'Awurade din meyi w'Awurade wo din no ayɛ sɛ wagye me kra odofo nyame agye ya kra efi owuo ne ɔbonsam nsɛm na ɔkɔso ka sɛ Awurade metua mabo ade ɛwɔ wodom wo nkrɔfo anim metua mabo ade mehyɛ w'ani onyam mema wiase nyina hu sɛ nea woyɛ ma me no m'ani so Awurade ɛda wase wasɛm aba yɛn nkyɛn na ɔdɔfo de ameka ne nyina ne sɛ Onyankopɔn na madom so agye wo nkwa enne ɛyɛ yɛn so yɛsɛdeɛ sɛ yɛma nkwagye kuruwa no so yɛma nipa nyinaa enya ho mfasoɔ nea osukomde no asɛm no esukomde no yɛmpagya nkwagye kuruwa no ne yɛmbɔ asɛmpa ne dewuro ne yɛntwe akramba Awurade ka kyerɛ ɔkra bi sɛ Yesu dɔ ka kyerɛ ɔkra bi sɛ Yesu hiaw ka kyerɛ ɔkra bi sɛ Yesu hwehwɛw hallelujah ka kyerɛ ɔkra bi ɛsɛ onyame hia no ɔdɔfo momma yɛntua yɛabo ade ɛwɔ Nyankopɔn anim ɛne onyame nkrɔfo anim yɛma yɛyɛ nyɛ kɛseɛ yɛma yɛntonto ne yɛnkamfo ɛnɔso onyame nokwafo yɛda wase yɛtontom bebree yɛpagya wo din kronkron no yɛda wase sɛ wo ka wo ma ho yɛda wase sɛ wo ka wo ma ho yɛda wase sɛ wo ka wo ma ho na bɛma no kredi ayɛ kɛseɛ Awurade yɛhyɛ w'ani onyam ne yɛka nyinaa ne sɛ yɛtɔ yɛn ho pan sɛ Awurade fa yɛn yɛbɛbia yɛbɛdu bia no Awurade nam yɛn so na ɔkra bi nya nkwagye ma yɛabrabɔ yɛkasa yɛ ne bibia yɛyɛ no ɛmfa ne onyam hyɛ mbra wo din kronkron no ɛkyɛn sɛ ɛde animguase ɛbɛbrɛ wo din no ɔdɔfo sɛ wonya mfa Yesu a ɛbere ne nie ɛnkankan hwɛ sɛ deɛ nneɛma ɛkɔ asase emutumi bie biribi yara na bidodo yɛte ase hwehwɛ wo gyefo n'akyiri kwan manim bɛyɛ wɔ Awurade ne wo kra agye nkwa manim bɛyɛ wɔ nidasoɔ ne wadeɛ nyinaa yɛ Nyankopɔn ɔtwɛn wo watere ne nsa sɛ wo a wobɛgye no so no ɔbɛma wo daa nkwa ne wie ɛkwan foforo bi ani beebia ka Yesu Kristo ho ɛkwan biara ni beebia nti yɛbɛma nkwagye kuruwa no so ne yɛabɔ asafo Awurade din ne yɛtua yɛabo ade ɔdɔfo wo yɛ adwuma wo yi sika yɛ nyame adwuma na yɛ wo ya ahoɔden a Nyankopɔn ɛdodom ne ma yɛde yɛ adwuma Awurade hu yɛ mmɔbɔ sɛ ɔto yɛ nsɛm a yɛmmo afoforo yɛnyi bi yɛ nyame adwuma yɛma nyame enya yɛ sika no so control efi sɛ ɔno no de ama yɛn na sɛ yɛde hyɛ nyame nsa a na yɛtua yɛabo ade sɛ deɛ Bible kan ya Onyankopɔn fi soro mo soro bɛhyɛ ne ho anuonyam asafo a wowɔ mu ɛdeɛ na woyɛ ɛdeɛ na wo contribute yɛsɔ heater sama ba yɛsɔ fan yɛsɔ air condition
ɛdeɛ na wo nso woyɛ ɛde boa wona mu saa kɔba saa kae sɛ bebi ebesie ya demudie won bebi ademudie won ho na yɛkra wo ne yɛyɛ wo nyame fie no register with heaven Yesu soko siesie bebi ama yɛn ɛdeɛ na odi siesie sɛ yɛtwe yɛho abra yɛnyɛ n'adwuma wabra yɛnwiinwi ɛwɔ n'asafo ho na yɛnso yɛmmɔ mpa yɛ ma asafo no yɛmmɔ mpa yɛ ma yɛdi kamfo yɛmmɔ mpa yɛ ma ɔmo edi yɛn kan anomo kyerɛkyerɛ yɛ akwan no sɛ Awurade mfa mo nom kyɛn sɛ ɔsɛfo bɛfa mo nom ɔdɔfo bɔ mpa yɛ ma wo sɔfo bɔ mpa yɛ ma wo leader bɔ mpa yɛ ma obi biara a odi dibia wɔ asafo no no nyame bɛhyira wo amen